see, I'm married you, I'm married. Yeah, many now. Oh, for I'm more fine. I said, they can't not fine. One year, but I have any year. So married and you're thinking about married, and I don't see anybody. Now, then, why am I be asking you on? Now, you're saying, I was here. You know, who watch here, better show. That's you know. Hey, that's if you're sorry. You feel it, maybe. That's an ability. So, then you are not. Now, someone is there. Ye didn't come, ye didn't come up. Someone. Ah, and to the some women in the poor quint won't take. In the trust super papa, that year, Mucho, ah, me can't some is winning up. And my young can be. Oh, Jana, they said, dear papa, one thing. And yes, a walk and yes, some kitwa. Nama kokumi baba sana kwa. Me timeni mame kuchumeni. Hey! Esa wani kapopo. Hey! Kapopo. Kapopo ni ya. Eh, ntumu mote huko ma. Ja, me open. Amaka samu. Omungu ni ko. Kana msomu yiri o jai. Nani obi ye tiete na wo no ni pati o jai. Esa me tiete an so. Wo be tete omu didi wo mo me. Ah, de so ye de omu ye different. O ye nipa o so pe wo so ni. Ah, ntitiem. Sauti we. Ha. Abaya wo sisi wo sese wonna. Woti wachi sese sunkotwa wani na se bia. Obebie na no aka ache o se wo pewa. De asem na be ka ache. O ye nka obi na time no be pem so aso ye nipa. Odo de ese mi tumi nka wa. Eh. But I will be so power and I got a million for your whatever they are. And yes, I know. Wait a minute. Everyone over the ah, don't do it. Not a lot in the best of them, and no, but I'm going to quit when I'm in here. And some of the fire. You said you never know. But the they started saying, "I'm going to go my buy." You're ready. And then I go home when you say, I mean, cracking and bad. I'm wearing rope. Exactly. I'm so. You have a book. Where's the future? Nah, that's the home. Nam say many microphone ye pinsu na me ba be Kati wo ko to wa na se wo jina ho na pa chom jina bonu na mo bon mo de mo sa na e ba na se mo de mo na e bo na fa so yela me kan je mo se mo sa piano ka bo ka we mi yam kura me yam ana kwa ya ku dura ba mi fie be bi se ju moi ne ka ta se mi jira na pa cho sa no je aya hin fi be so bad it's something about your pinsu ai what always ai what always Kati mana moto Samia de gidi Sam kuda kuke Benewa Mini anu mo po pese na macho. Oboba. Ah, I be say my deba me close a rofu day. I be dinta. And so for to baby ben and some baby be ma catch ni nyina. And be dey bete. Make me akopa nembre onye mbre pa. Ante mama kra titi day.
Maka cho so the kwa kuma tuye. Oh, wani brenye mbrpa. Bese wuti wo mu sa wo sabaka. Ade. Dia tem na ekoso sa. Oh, mura. Dan se wa se dem ho na obo beta ha olusa emfi no krai. TV. Oh. Obo ba. Ade. Papa mi sometimes. Oh. Tere ko tuna o ya. Kuma etu yem. Kuma to yem na de ope bia oti bia me pensa. Obo ba. Yes, I mean, Jamie. Me caught them, my animal, I mean, sorry. I know, Baba. Baba, so young cut your eye. Some market, no more your eye. Walk me to your eye. Who wants that thing? Madam, you are no good everything to school. Say. That's a what no now on as I'm school to Check. Me defend the whole scrum defense. What does it mean? What does it mean? What does it mean? No, The movie, yes, Give me you. Yeah, nobody someone. I'm in the one of French. We are winning the papa, winning the papa.
Mami, so you didn't know to see you. You are to Bodin. I'm going to do it now. I'm going to do it. Adam. Go back. Go back now. Yeah, Jam. Sorry. Everybody say, me get dead. Everybody say, I'm be here by my mind. Oh. Say, I'm home, my man, yam, crowd. Say, my man, yam home for. Oh, Boba. Oh. Yam, I saw your batty. Young woman, I saw your bat. Come on, come on to you. Me get crab you. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Come on, say your name when you. That's all. Mr. Minion, so now. Near my phone, I should have been when you.
Bonse mambo. Nipa kasado do. Mrs. Nipa kasado do. Nipa aba kasado do. Me ba sorry. Me bi na me kwa nkyere. Ana ye adwuma. Amen. Na. Me ba ma sorry. Na ma se mata papa ni. Na me ni se me ba ma sorry ma. Abo ma ba se ana mako. Ohwaye. Na me se ni pa ba chere ku. Na ye kan ade e was. Na se nipa kasado. Atade e semi. Bro ni vita. Ya wati mi di. Sopo nuku. Na wo America. To the bread. None of the voluptuous masculine body is exposed. That is what is expected of every diligent woman. Amen. Amen. Now so, the same says, dress your mother with your devil. Mopasa ananti matters. Nyame ambo, oba amwoni nton, me. Oba so chiri nyame say, sabi olimi nyansa. Sapo kanini. Sapo bicho. Amo ba bata taba. Bata. Ni asimpuna. Asara wa yedai. Asara wa yedai. Say what you say. That red. Then you prove me that my dream one simply because of mentality. Yeah, let me feel you. No from our club as we cry out what to the roof is your coin. Some men I can cry out man tell me that I got a book cream with you. What do you call it me over? Yellow book crew man. I am yes, check it out. But don't forget and tell me about our woman so close. Why? My friend. Don't know what it is. You can't go for 2 minutes. Barrio. And I'm
That's good. Her name is Nana Jumo. Nice. Why Fredo? Maybe be whom I hope for. My catch or say, Makuma, I want Kuma. I'm not also Makuma, I am Makuma. Eh? Ah, the what be a corner to Mamma dear. Eh? I said, can be as between Banty Dabe Panabas member. The same, no, me or the much now, me man in the
Friday. Okay, Friday will be here there. Now, make that to my back. Bet my share 11 o'clock. As all my member of my training, why they bet my back. Then how much? 11 and a half. I'll be there. How are you? Oh.
Washira. Dala. Kuta yela keti ba wala. Na botte na kura kuma kin ji tin. Tinna ne sai me ligir kura kulla. La ni ye. Ai yela pawo. Sana tine tukuleti en wala kanti yakule. To mama kura kun ke sun ka yele to mane sun. Hey. Oh. C'est bien de wina. O pa konya atna. Jina. O betna ha. Kai. Jina sunu. Dan pa chawai, onele ba. Pa chawate. Shembe. Yo. Adawo ma. Eti ke bu mani ko to jansa. Sorry. Jina sunu. O shishim kwa. Jina sunu. Kasha. Tie. Pacho, obana ko me bani dua. Me bani dia dua ne mu etin. Me fa mo chao. Na romana magacha mo bana manada ne dua na mabe. Ba me yewu. Please, why? So no one say happy. Me bani da na ma plan na why? Be happy. Sorry ko minu yenni shimbiera shimini wambeka. Kana mo pacho wate. Kwa fi kwara mun kwara na fani chao otisia shambie wani ho. Sorry. Amaria. Me anka hwe nkyerɛ mi o. Ya me go aduano me pa tɔw. Ya na me go aduano. Ne mu ko do tenge bo. Fo bo tɔn kato. Fo me kar mo wa sa karo la tɔn. Mami mi se me mpesha sorry ko o pesha shamtu wa shambatu buti. Sorry ko tentem. Ni mboni. Kwa Wanya wi kakara. Mami, kamu. Pia kwa ile noko, ni pia kushia shemu ha. Wati, pia kwa tentem. Kwa shia shemu kwa. Uni mse unya kwa shia wo hunu. Obani wuni de wa hu pan. Be patrol. Pia maudi ala no. Fu de le mai. Fu kan na mai. Bo. Tinko fo wujiri so mbeba. Jo. Enye twena akoma kura me so baba. Nya botar. Me fa me mere eni agro. Oh. Hwede abo. Matra sa ko pin enwumre ade. Isi nya botar no baba. Oh. Wo beba o le fi obo mam. Obuoba. Mami, bra. Iti wujiri so nko fo mbeba. Papa mo beba. Hwede abo. Me kwa abo one, nti kwa na mama ye pasa no. Ba me ye sure so mo beba. So. Ana mkae. Aye turo bi no mbetutwa. Papa mo beba. Sabri no mbeba. Mo beba nti me wo ede mo. Baba o de kwai. Ujiri sankufo on beba. Kebre de aduru. Oh, jo. Enye jisa kuma kura. Ago. Mon pacho one brim. Yeah.
Pacho mama metnas. What your mother wants to come on, man. Any you sabi. Any aja. We dey mona. Yo, we are the young bunny here. Maybe not me papa to quine. Now we're so busy or poor back. What can't want some arch? Never penny home. I'm saying them name baby, but they do have one thing in Honaquabi. Bachelor. It is a bedroom or poor bentini by. See if we do have the air, if we won our for. Your money, I know, the bunny behind. And the house will be a mom. Yo, and Patrona Ubo and Winman. Dear minimum, yes, yeah, me one. Oh, brother, Mammy, oh, brother, brother, and our hope. Uboba, a plenty Winman. Okay, Matty. Winman, the other son. Say a twin safram, Maba. A boy, Timmy Posse, a coffee fee, near the Munina boom. The bar Maba meeting the air. But and I'm so Emma, ya from one day in the set. Mamma, dear to train your crumwa, your Bobby and twin Kobe. Yeah. Uncle Fossian, your Kwanana wa, Nana did the atom. Yes, you nippany be. It's a boy to me, send a mabby. Say, you see a bay, I dream back home. The actor said a bay, Obiam to be a seer. Sissy, I would tell you, yes, so, and they say, in Chia, any assassin, dear, and they say, Chia, bitch, I say, ye nipper, no matter so. You win here. You can say, you win here, no matter say, nipper. In Chia, go back where ye nipper. You win here. Yeah, nipper. Yeah, nipper. Yeah, nipper. Ntimbacho openu obi bika please. Wa munim ane ya mu ene ne yumi ha. Omanye wotu ya eni emre. Umi hye na ko wiemu ma no. Wiemu ma no. Eni emre ni wo ne kwakọ. Okọ fa no di. Wiemu mo se Bombay. Ko mi sa Bombay. Oba mi a ona me wan no so ma be no yande se Bombay eni ne ye trum bidunya mi o patonwe se nya kan bum e se Bombay ne yi eni obi e ye trum a e be mu ne hu se ye ni pa e bi che ya Kau nyaman dah bohong. Itu mesti saya mau biar unu saya mau jalan dan so ini pak. Sama tiada. Anu sih. Jadi, ini prefer baju anytime ebe meeting bibiya tia. Eba mo maswati. Secretary, kaina wa twetwe mu. Biya sama ne saso a chiro. Ana. Dia, me kan say.
Debi mesrawa ya mbani se ye kokonto kwa ya basa ye hu abehye nimpem se ne abaya nimpa baji ya tu enya ntokwa wo ye sase ya ye hu bachi ye nti ye sremu a wo so obibika me pamochawo ne me so me ka ni se ekuo ni de mmiemia ye ni efa ye hu hyem ye pa na anano akola bi nim se me bando hu ya no kofa abo no de betu manim na me polyball na se na me sitehwe me tehwe no san eso me sidie nti me sremu a me nyina efa ye hu hyem se ne ebe ya o mbeja ye sa ne ma na homo ye no manu asi ye nuanuma mo hyem wo ha sisia no ye ni 24 e bobo apo time ya ye pese e be meeting no ye beka ye mama maswate nti ye mse sisia no eno ano no ye nipa ye wuya ye nipa ye wuya ye nipa ye wuya ye nipa ye wuya ye wuya ye wuya you no careful ne yeah go kwacho Oya mo maya hanya ho. Oya mo mpai ansani ya ho. Oya mani. Obi mo pai. No nzo mawia. Oja sunye mia. Oja mane so abon janje aso. Mini Baby, she has a bubu. Ena, yes, to be a view. Nina say, you do baby will see ya. A young woman work with you. Won't be taken. Not talk with you for not share to be a fear. Make it to be a view. Mama one rancher. The more they were bonny, Mama de boy, I never bummed you. Nana me yet. Me papa. Na asema won. Msa asema na American. Se obi no beti ni sika. Se me de koye no baye. Na no baye ba ma ton. Me nya sika e de ahwe me ne babusua. Ma to aduane so ani. Ne nipa ba akofo se me de machine fu. What be that? Kusindi. Enumude in the way. Man, if we are by it. And there is not telling about oh, dear. I didn't put me anywhere, Mama. Who was so much saying what they were near from near Com, my Juma, near for year 2 years. Whom I said about what I say. Cockraphone. See, I said, well, son, what do Nancy from Nakan ye? Now, Miss a free neck queen. A branch of your banner just on your own page, Juma.
na ɔde ɔde sika bɛto do kwan ho na ɔde gya aka ho so ɔkɔhyia fuo akɔpɛ nkosie deɛ yɛne ne de nana ɔdɛfoɔ mede msusu sɛ nkeɛ mpɛ mmeranteɛ yi bi ne nkeɛ mfa saa adwumadi wɔ nhyɛ ɔmo nsa na ɔmo ne nam a ɔmo ntetɛm ayɛ yi ɔmo nkɔ afuom nkɔ tetɛm ayɛ yi ɛnyɛ saa yɛyɛte ha yɛyɛ kan bɔ na obi nso nam afuom na wɔhyɛ amanfoɔ mfuom ɛkɔba saa bɛdɛ yɛhu ɔyɛ ka na radio so da biara asɛm bi a wɔn anim a wɔde baa yɛ biara no wɔn nyɛ di na wɔn kan kyerɛ no mako mako na ɔdɛɛfo bɛma wɔn aso ate asɛm bi a wɔde baa yɛ biara wɔn kan ebetie na asopɔ ama no obi ankasa baako baako. Tiame, ɔdɛɛfo sɛ nkwa so. Yoo, yɛmanfo. Wɔyɛ dɛ sɛ maa mo ne mpanyinfoɔ anim na maba. Asɛm tiawa. Momfa mo asɛm nyinaa nto na n'anim. Bye. Manenko. One time you hwɛ. Mane no wɔ na ɛko ase. Ɛna yɛ ma yɛ yi. Yɛ ma na nim ne ho. Yɛ ma na ho so. Sɛ ne dwodwo mu twɔ. Ɛma ne anke ma no ho hie no. Ane men anya no no. Anko huwa na mo. Ɛma yi. Ɛne ɛma na nim ne so. Yɛ ne me kan ne. The woman until no, to answer. Nana, or therefore, you buy a near brick wall. Or therefore, can say there be about fear. You never can boho, sank a bodebro. No woman must say it. Woman for fire, you know. Bodebro, say a candy power. Yet you come one. Or therefore, one boy, or therefore, Pamir, to say the young one. Sisi ade ya po ya no ho ye do so yie a ye to aba ye do aba no ekọ baduo ya ba ende yia ke bibi kire bode ro se ye kan nipa wa de yia ka na fa ye tifo ni ko mu a enu ti ba e dia repo ye ye wo ado chamo therefore obeti amato won se no kure se bi go ba me ho ene bi di nkuta ho bi na sesi ai o ma be kan mate nemo ti kronko gina adwedwe so osumyem ti me mpene fo be da adwe ha enche o metime ka Amanfo, kaya da se bless here. O se me pam no mletia ya mu odi mu aye be ma mo ne mpemfo be dey. E be transfer adwuro mu nti wo dey sere mu. Mo nkwana de be si bia mu. O be so me mba be bo. Ba no ni chi. Onyame, mi no le mo ne. O mai na hen. Ale na ma. Enche se mo mi si. Mesi said the American Sana Messi. The young can to Tunkane. Woman call the ante or Metamanka. Sana Messi. Nana, Sawaka Yate. Ye did to go. Yati quo. Bibia more chairman and back and tray. And now you're better about you. Two buns on the chain. You're in my war.
Traffic in SCA. I'm about to get a bench. Captain, I became one of my point of view. Can you look at the mammoth with the COVID? And the painful. I think we ain't many no more. I'm sorry. Actually, this year, nothing on the kind. Can't go to the young Nana, this lady, me persene, a driane pa or power nature won, which shrem nam yip, Namadema. Winning dada. No try at it. I didn't have a pizza. Senana, who would there be wha? Nenny pano, and if you were wha, now we can't do a send, coming near be anyway, committee, and won't see, and I may be so. If you were any more vanity, when it's here, we fetch you by you. Master, Kuni cameras, I've been to my comedy. Can you be? Hey, Nana, now then I hope pro who are no baby with me. I bring more about fee. Also, one continent this year. Master Kunon to form. I've been to my commas where Diana and Lemina meet. Nana, Utriato. A prinking some of fee, young Fanny Han and go. Buddha, me, Metipe. Mitwato, a common number. Nana, Oberkai say, Enra, because send me home, every room. Into me quiet, Sabia. Blame a coin. Doctor, for a year, they would share no memoir, no movie. To a man who pay, you don't so many by many so many dear, before the pan sanka, I don't be cool my bed in a manner. One young boy biara, impo. So when you're dear, no one and walking one. That's what 5 years was when you make a great to come one, and now one. Nada, I can call dear person and one humanity. Wait a well, why? I can't for you. I feel not watch the sound. Bra, I mean, tell what Benewa. Nana. Nana, batch your mini. Nana. Akoda no da hon. Wepua. Nyehuni. Akure wo sha. A better no one who say akure ya akote. Nyini sa kotia fu bi no akofa be wanko na to. Nana Debbie. Na aposo. Na aposo no. Bewa. Pompai. Emi na mo kasa. Nenu unko ni fie ko ni kasa. Na ankoye bi. Anyasa wa. Anyasa. Wa. Wuti de ka so.
What did you make at you? Therefore, it was so acquired and I said, you get Bosumi, sir. Baconefa. Bosum Baconefa. Therefore, Nipa wadi Bosumi Bacone, there was a pencil in Wobu. No more back. Nana, no, yeah, what is up with your view? So, therefore, we Nipa. Wow, one penny for him, help by the energy about her help by the kind, and Mary Busa, the Amania. Ye buy the dollars of pencil in Wobu. We Nipa. Oh, you Pennyful. So, what you could see your quantity from Nasa from her. And Yari, I name she. Nana, where is up with your bow? Mosaman. No, dear Nana. But therefore, you say one neck and so talking sweet to away better better than you. Therefore, to one among. I was a penny. What do I have to traffic? Just okay. What would your piece when you account? Nana solo TV asi a pay fasten. O sene wako kapopi bi. Ha radi yankopon. Yankopon salad ni o. Somewhere na we bosu. Nana ti pro ma say. Ajina yale ni antwam wala ni. No pam no sa boa. Ana na esa. No onti na nanto obi ya yale fo nto onye nipa na. Ya nchewe so obi yale no so twema. Otim pam sa ko. O se nyame onpepo na o se wako kapopi. Nana the only na you be bad. Yo, yeah. Adai. No be my baton baba you mut somebody na ma baba stian so maka tell man when you can mo kan gam. Adai. Hey. Kwanu tum ami nya kwai. Kwanu tum. Enti da na ti from awo ye nti ye. Anya mi aboa no so wa hwe ne so am na kwa wo kapopo bi ode na ba from han. Enti da wo ye nti ye. Awo mo ka wa no chap. Adai. Kwanu tum ami nya kwai. Madam for me fi no custom. The son of it can have. It was more in an electrical hay and tell. Young one is Sian, but also young one on Saturday. Young one is Sian and a now, what's now? No, my son, what's now? No more fun and also. No more fun. What Nana Castle is saying, who's one of one of Yak on my anchor. Yak on my anchor. Make what I am so I. Make on your hand when it's Hey. Asemi, I was semi dream we. Me dream home printing prince. Akotia fui. Ayari fui asomoni betu enemy. After all, see. Ma wo abofra bi kwaku ye akotia fui bi se man hwe ni ya daache se de nsuo ye nkyene no saa no wia ebeye nkuto chamo oda for me o betia ma to be nkom ni fa me ya bebre se wo ba hima ni ha na so mse do no na ya hie wo ba ma ne bi obia no ne dia bo no ene se eya na anu yi se mo be kaya akotia fo na yare fo ya ye ya kire ba fi ai ti se ni nyai wo habi na makoda adra se mo yi na me dadru no bi hu ye ne se e wo se yetie wo wase ma wo mo kan ifi se so utimi kasa say endia
na ɔsi atwe wɔn bɛn ho sɛ nipa na nyiyimu ne papa mu owe ɛbɔ ɔman nti fi yɛ na ɛkɔ hyɛme firi ɛho dawuruboni no na osi dawuro so sɛbisi yɛ bɔ dawuro sɛdeɛ mo ba kurom a ne yɛ tete wɔn ne yɛ sere wɔn yibɔ dwa no wɔn ba se a ne yɛ dwodwo wɔn no efi na ɛkɔ yama kwan sɛ wɔn nso mu yi nipa te sɛ nyaa fɛ wɔn na asɛm a wɔn. ɛdɛ mpanyinfoɔ sɛdeɛ ɔdɛɛfoɔ sɛn no ɛnyina yɛn nsɛmpa nana wakasa paa wakasa wɔ n'ani agye san sɛ asɛm ɛkɔ so mɛkora na yɛ me dadwen nanso na yɛsi wiase mpanyin ɛbusa pɛni yɛ na wopere wo ho dodo sɛ ɔdɛɛfoɔ kasa wie a ɛnyɛ wo na wɔkasa wo yɛka da biara na ɔsɔ nsɛ woyɛ busa pɛn da biara wopere wo ho kɔntirɛti ha na da biara wano twɔtwɔtwɔtwɔ ade ne wasɛm anaa asɛm yɛ asɛm so wo ne wasɛm dasi bila obi atena adwuma de amammerɛ da na ɛsɔ yɛde toɔ kɔntirɛti ha ade ntina sɛ busa pɛn deɛ woka mpanimfoɔ tena pa nka wo nka ho asɛm bi na ɔsɛ ntira kɔnkɔn to yam jase ade kuma hagye din ɔdafo asɛm bi ha me yɛnka no korɛ na yɛ ɔbusa pɛn nti no wɔte ne pɛ yɛ deɛ ɔpɛ bi a wobiara anyɛ saa na amɛyɛ ɔdafo kase pepa bi ka kyerɛ asipɔnia anase trɛnase ɔdafo wenya asɛm a adeɛ sɛ sɛ wo so sɔɔsɔ ayarefoɔ so wɔ ha kɔtiɛfoɔ ni ayarefoɔ yi ɔmo ka nipa ho ɔdafo wɔde enyi ɔmo life wɔn fi ɔmo kɔn baabi kyamɔ hɔ ti mɛntu benkum ne nifa sɛ mɛsɛ deɛ mɛmɛsie no ɛna mɛsie mo de ɔrugbo ne no si dawuro so nana na asɛm a na meka ne biara ni o ɛsɛ ɔmo yɛ ɔmo sɛ akɔnyɛ ɔmo kɔ anɔ ɔmo deɛ obi apɛ bi akɔ ɛnyɛ fɛ ɛnɛ ɔdafo bɛ bi afɛ debi a bebe minu bɛ pam to minu ba bɔ atwadeɛ minu ba bɔ atwadeɛ bɔ nsa yes aha kasa nana mi ndenie kasa asase na mo tɔn ne sɛn 45 million old Ghana cedis just one first kare na mi amete what comes to Baka? Somebody a man in funny in Amra, somebody a agro. Yo, Nana, Babo. Nana, in the year, and a somebody a man in funny Amra. Wait here. Me mount 2 man what coach the beer. And it's a man getting maybe a dachi. Bedi me dokno kwa. And say, what Bramin Yanchinam Tikran Famoso. Ninyan say, a ye baby. Aya kotia for na yare fo krodua wo me demonstration de ka oye kire e ba ma himfie ma me gitum sampa o me ye nipa da chi me ni ho a e me ba ko control na wo se isima na na ma gwegwe ma hwanye ma bi ehunye ma bi asoso ne ma bi wo dae anya ni daso hunu bi se ma hwani ya me mpini fa wa himfie ono na cho ma me puma me desi ono achia mesraw medi machija minim amamono te dadate so se ko ba se da atia nkoma bi se ba ma wuo be fami na me kwa o ke machi ma me da kura ne hye wonsa nana mati me da se se no wakasa enipa yi mu de enani ba bia biem me da se pa se otimaka sa fi se obi hu yalefo ano wasere no yi mu enye entimi so me de me na ba si form bian me na ba betra na so no edi ne besi so fi se obi a wo anase o che ne se manse a oba kire sese wa nya no me na e ba wa nkasa so nipa yi mu enye tina me so sumo shemo me gina na em e de ba no. Discrimination disrupts society. It builds the boundary between the entire neighborhood. At least you have to respect the disabled. Yes. Nana eni me so na o twe da bi me ko na o hweda wo bra ha bonkasi ko no den kan ye wango da bi ne kwa be den ka de mfa mo papa me ko bra ha bonkasi ada ye ma fi ma fi na ade na ka ma da na ka ba
yɛ fu yɛ paka o du mi atatena o sɛ atatena o sɛ Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mom say nyame aye. Na dai. Da twere ampo ase. Se enne so de ache. Na nyume hye mu biem. Na asore ba krom hai. Enne tuje di ka ho a 15. Na ọmọ mo di kaba dada no ọmọ nyina yẹ ọmọ ya sa na ẹnẹ so deɛ no bɛpɛ so bɛyɛ dɛ bɛyɛ ọmọ ya sa sɛ yɛ da bɔn sɛ hyɛ yɛmɛ gya nyam yɛkyɛw no pamkyɛw mo nyinaa mo sɔre nyam na aso bia sɔre nyam na aso mo nyinaa mo asɔre Minyame obetimi ayo Minyame obetimi ayo Minyame obetimi ayo Minyame obetimi ayo obetimi ayo obetimi ayo umo akomo obetimi ayo umo akomo obetimi ayo Yahweh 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 Amen. Amen. Bow some. Mom says you made any yam. You so no. About you and sat. I had first of a penny. Not in your pass my bread. It is mess of penny bay. So that. For some buckets of power boys and set up for fire. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh. And I'm in the Sir. A freestyle sorry we New Believers Church Bessie Bebu Abon Teneso Crusade ya tosu dum with 50 and yeah. Nadia ama manyaje pii se some the night ya hie atutu asori ba kroma crusade di kan ya pa no a na se ne ni pa ba pa almost and yan chepi na chira som no ana yakasi ya pa chese New Believers Church is our Ghana santimemo hayi abekaya china som no de so you free mu wow sanchirani be sisi kroma miracles upon miracles amen entina masam ye tie matuni din se nipa bia eye nipa bisi matuni din se de nipa bia eye nipa isem bi shema koma so sem ni mo junju obi nti nyame ase na me na bo ni wi ase ana onim ni enti obon do satia na guo no obi anye se ye maye satia eye num ni nyina ye pa na na me na nim ni enti oye ne ti se de ba nipa ya nya bia soso a ta ne yenye me gina ha ya tinti bu ho no ma we tie
bi obolo sabi nsɛm bi kokɔ so kurom ha ɛno na aka ma koma sɛ sɛ da bi ase nipa nyinaa yɛ bɔ mo siresire wɔ mo atwitwi ani ade ɛnyɛ wobɛnti nyame ase o sɛ megyina hɔ meyɛ nipa kan na sɛ meyɛ whole person no yɛtwa me ho a mogya na ɛba tafra kyɛ saa nso na obi susu a n'ani afira yɛtwa ne ho a mogya na ɛba deɛ a ɔnyɛ nipa no deɛ yɛmpɛ koraa ne sɛ megyina hɔ yi na mema maa mmienu yi mee ne dwum deɛ mu sɔre deɛ me sɔfomoko ebi a mempɛ hu ne sɛ ɔdɔma bi aba yɛ a ɔde fɔmiti sɛ ɔba bɛpɛ bia waa no mesi daabi da meyɛ saa ma brɛ nyame meyɛ saa ma ɛdan brɛ nyame ɛfiri sɛ nyame abɔdeɛ yɛ nsɛm nti mesɛ ne wura bɛtɛ na ma ɔmatati saa step no na nipa nyinaa hwɛ asua no sɛ ɛhu yare ni ɛnsi no da ma me ma ɔdamfo wei ebia ɔte kurom a so wonte awuraba bi wɔ kura yi mu a wɔyɛ ne fila yi na n'ani yɛ sɛbi ɛyɛ na adeɛ nti ɔnam na ne n'akɔbɔ ofuo ɛte hwee na abaamuwa bi a ɔno no wɔnyim sɛ ayɛ ayɛ awura no ne fila yi ɔnte nyamere asɛm aseɛ sɔre si ne yɛ twee na kɔfa na baako ɔde po ne kɔma ɔde nante ɛtwitwi awura di abufuo to me I mean, he cares him. Born dia. Am I? It's all fair. That's how many party yaw cousin. Some of the master bet here in That's some of the say a free neck. Now we need Sapas of us. Then you want, let us welcome them. Let's form cooperation with them. Let's form acquaintance with them. Let's partner with them as wife or as husband and wife. So, on your word, the Bible, if you are over a crime, when you are your dream. Number 6. No go from such. Baako pɛ ɛnyina dɔm no nyinaa ni ɛnhyɛ me bɔ sɛ ɛfiri nnɛ monsiri nyame ne bi Amen. Nana Asafu Buachi. Kuntine wɔ Firara. Mato no saa afrɛ me sɛ ɔmbɛdi afahyɛ bi. Ɛyɛ akwanti tenten festival. Na mɛpɛ sɛ mede wobɛkɔ. Nti wobɛyɛ ahoboa. Ɛyɛ kwasia dɛ ɛbɛyɛ ne na wɔtwe. Yɛkeka ɛsɛ wɔn ayɛ afahyɛ na yɛ ana yɛ nika. Ɛyɛ nika. Nti mede wobɛkɔ. Asomdɔ. Pese me noko. So ma fa sere ana e nika. Baba mama ho. Koko. Baba
die o ma me wa ha me de pemo preko wonim sɛ wɔyɛ dihye me yɛ dihye minim ɛna me ba ne sesi me mpɛsɛ wode wo mɛbɔ akwatiafoɔ no bio wote sɛ mɛka kyerɛ papa ade na kasa ɔmo nyɛ nipa sɛ mesɛ metia me nua ne ɔmo na ade tira kasa ma mefa me ho mo papa kasa ni kwaso kasa si deɛ mɛka kyerɛ wo ɔne ɔmo tenten pɛ nanso soso dem kyerɛ sɛ woyɛ de hye menim sɛ meyɛ de hye deɛ mepɛ sɛ sɛ wobɛhwɛ wo nante mu yie wo kɛsɛ mu yie ntaa de hyɛ mu papa bibia pɛ kuro deɛ mɛ wotumi fa wode a deɛ wo kuro mɛ yɛ bɛ metumi fa ɛmu sɛ mesika kaa hwɛ wo nante mu yie mate wo kɛsɛ mu yie wo taa de hyɛ mu wɔma ɔni ada hɔ mate wote dɛ mɛka kyerɛ mate papa deɛ wopɛ bia wotumi yɛ kuro wode a deɛ mpɛ bɛ metumi yɛ wote dɛ mɛka kyerɛ papa ɛfi saa bere so kɔ nso mɛpɛ awɛmfoɔ bi matofoɔ bi mɛtwofoɔ sɛdeɛ nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi mfa atutu asɛm bia na obiara nha wo wote dɛ mɛka kyerɛ papa aka mate medante papa maka kyerɛ sɛ wiase ɛnyɛ me nama yɛ adeɛ deɛ adeɛ wo ne ɔdi deɛ wɔ sɛ ɛsɛ nyɛ sɛsɛsɛ ɛna deɛ wɔ sɛ ɛsɛ no so wamfa nto a ɛfiri tɔ sɛdeɛ memfie aduru sɛ maso aware a nti na wɔsu dɛ nyame nkyɛ ade nyame ayɛ madom bɛrima no manyɛ bi awurade mede wa amen na hwan na mehu ma asɛntɛntɛm ɛyi wɔhene meda dodo na sɛ deɛ anya wo de meda papa ɔhene yi bɛyi a ne ba kɔkontorowa amono na adɛn adɛn sɛ mama ɛti yɛkuadi nyina na ɛti na ɛti nyɛ aduane ti yɛ aduane dabi ada ɛsi mfuo nkwa na wodi a wɔde di ano ɛnyɛ saa na abɔdu paa sɛ paa bɛ meti wei sɛ ɔba sesa meti wei na akɔpɛ bɛrima bi akɔwaa no a sɛ ɔyɛ wɔhene bɛnkyira naa mede sɛ mate na sɛ wɔ so ɔpɛ me mapene so afei na menkaka sɛ mensa mpɛ no mepaakyɛ wei deɛ mene fie ha paa deɛ aberanteɛ wɔ ma ha ɛsɛe ma woyɛ sa ɛnyɛ fan o dabi woyɛ nipa o dabi abɔnu wei deɛ mɛmpene adɛn ɛde ade kɔkɔkɔkɔ ɛkɔdo hwɛ adwa bi sɛ wokɔfɛ nya mpɛmpɛm bɛɛ bitena mede bere abrɛ nya afɛm ketewa woyɛ nipa woyɛ bɛrima wobɛtumi ne ma wo anaa mpɛ ma nana abaya wopɛ bɛrima a wɔ so wa bɛrima yɛfɛ no agya nyɛ me ne wo asɛm si fie ne wafiti pɛ wobi de wo ho hwa no waka kɔ na bɛrima wei deɛ mene nipa kuro bɛɛ so saa bɛrima no afeka deɛ menya bi deɛ menya na mede aba ɛne ne de dwene ho daabi wɔnya dwene ho asɛm me so wo so na dwene ho nkɔfa bɛrima wei ma ha meka akyerɛ wo medeɛ mekɔ meyɛ adeɛ bi wɔ ha nti meka akyerɛ wo hwɛ na wɔfa bɛrima wei asi fie a wote deɛ meka akyerɛ wo no wote yɛfia so dede obi nada wo so so fa sa bɛrima wo gyina bɛ mfie ha sɛ no wo aso ɔba asɛm gyina ho sɛdeɛ wote wei ama wo apɛsɛsɛ kama sɛ polo nkɛm ana mo sɛ nipa mo sa adɛn wei yɛ bɛrima ma wo nim nipa bɔ a yɛnyɛ kɔ so bɛpɛ na obi so yɛ ne dɔfo so deɛ ɔda so wɔ ma ba wiase na mɛware deɛ sɛ nyɛ wasɛm wo koraa bi wɔ kɔm koraa nkyɛ ne wawu na wobɛtwi so bɛrima ma me sɛ ɔno ana mɛware ɛsɛ paa kurumafoɔ deɛ wɔ sɛ munya nsesa kyerɛ adɛn ɛsɛ yɛ wo sɛ guro nkɔtiankɔtiafoɔ yɛ ho anyɛ o sɛ ɔmo wɔ nika sɛsɛ wɔn ho sere papa wei mu eti na mɛka akyerɛ wɔn no mɛsɛ mempɛ bu obi fie ha ɛnyɛ adwuma maka akyerɛ wo nti wadwe nipa no ne dini ɛtu mama wɔkyea wo ɛde na ɔma me asoro yɛfi no deɛ ɔyɛ bi anu a memateɛ na wɔnwumere sɛ deɛ wonka maana de anwumere de bɛyɛ nyɛ bɔne ɔwɔ ne tia ɛno a wale ni
Kuya forces. Yeah, I don't form the sea. It's the maca, it's the form by. It's in the menu, yeah, the form. So I did draw. Ready, dear, my ready, Pam, if I'm in a mammy, yes, my men in a car. The way the emphasis asked the papa. Moments was on the famous. My ready. Why? That's the wife of my oh, my man, only problem. Come on, where it is. Okay. Martin, I do. Okay, bye. And I'm going to see you, right? Okay. Ma! Is it for party? Is it bold enough to say one of the Ma, you say, come up for the so many as such a young woman. I say, come, one man who can clear. Now, over Pedeva. Huh? My guy said, baby, put the better down the fat. Huh? My guy said, the Philip will make you. Yampa said, wouldn't it so friendly? Yampa. I'm Papa. I'm no Shamia. Many so no, the family was master. The girl was swear, come from God. If money for that. May come. Now, may come strong. May go straight to the. Nanati kwa, why? Ah. Nibe mwari. Na ya femina mayibe. Hey. Yon fiasi no akoshe. Hey ba. Nti wanya bo fra na se. Onu a. Na bo fra mko fa no we. Onu a me be wale. So go control. Efi na di me awale ase. Ni e mo nkofin pa mo ntade ye no mo shoes ni ani. Na he boni. Ye ne ba wo. Ada ba cho. U beti amena so white. Beti amena so. Oh we. Hey eraba. So mo fre kweko. Kweko ntwa. Hey madam. Ada. He is my husband. So mo fre mo. And you start ye beto no. Reba he. So mo fre kweko. Because he is my husband. No, catch no. Who saw your cocoa? One on sound, who's over one song. Oh, you're free, me catch no, catch on. I said, no last, and couple whom you mobile palm. Who tried the jam of folk who cast a bit in the back of Kusuka, who cried all from the catch. Hopefully, with the chroma, I owe for so you'll be at home. If you know for some who's a winning couldn't be my own. Come on, look too. Who will be doing hey, around McCann, one camel hop. Then you watch it. And she said, let them you go down. Hey, I don't know. I love them. Some catch them. Hey, you catch them. I didn't know why. Hey, we were quite down national. Oh, we're done. What is the middle one? And I came. Now, picking an album, you know. Hey, now, that must one probably want to me no, but I don't catch one copy the open. Said obey anyway. A 2 did pass in that mother and Comomo. I'm not that down to a bed. I'm going to say, come back, one of us or more. Australia, there was whatever. You too quaint. Would you mind to never call it? Question. I did a question now. You pay. You know, my fee. I'm not going to call so up all my money. I'm coming on me with me. The gym come on, doing for Jimmy Young. If I come in, not the bed can be impossible. You know, Bible. Oh, you're supposed to do it. Annie. Can you do what is it? The family may person in the crowd. So we do kind.
And if you saw one of my mamma rich, by his wife, Jan. I'm simply to say, if he has a tramp to say, the question is a sorrow in the Makoda, no more a sorrow on the Kum, Sana, and yes, I'm very for she, and wife Suba. So for the Milaka Crambecan say, Yoja Hokui, should be a course or Solenso, it be a camera. Now, yes of mammy, and no idea in Tevin, but and they say, Yapon Solen Pony. Now, I saw a baby was a more news soon, in the general and Buffo. Charity, I saw a baby, Emerson and any coffee. Impulse, I saw a baby impulse, Beffina, opposition as a merchant. I said, it was a baby Beffia. Yes of mammy, no Pamano. And he said, do quite a captain on Craddy, no boo, on prayer funny. To let the message and say, or Bob and Cassache. Yes, I saw a big. Now, some poor no more, yeah, sorry. Sister, you were tatting anymore. No, chair crown, no fudge. Well, I say, crop, I'm across a person with John. No more pounds on some milk, I could do. Money for me. Because me, name cross on milk and cushion. No bona money, Jimmy. Now, and some more catch himself pain. Say, or quite aqua joining my crew, or quaya. Yes, of my dear, no dear. Mr. Winnie. It's all catch it. This of my meet me issuing a meaning in the Bible. A boner. What? Is it? Oh, Yamifi. Yamif, I saw them on. I saw them on. See, so mammy, or so Casachian, near or dear sister. In the room was this of mammy, in more I live for no more crumano. It's my own wife. What? Yep, and now I cry me share my crew, mammy, taking it now, the near feet, Cassiano, Marus, we quite an ambianos and Shana Quanaso. Miss Obama, my dear Pam, go born among my bazaar. My bazaar, or see my crew because of Bedai, I saw him. Tis of Mamma doing hackers, I just saw him to Guguno. Okay. A day about penny, what ye did in your toe. Mumti. Lady in your two form. It will come back. The first thing I'll do tomorrow, I'm saying, my friend, my co for him. I'm not my meeting. My usual who said the monkey and crab. Nancy for. Because stop for your idea. So, you know, Chris had in a city. Yes. You should have a no promotion champions. Na me hu de menka na me hu de menye empo no me ni na mpo say dey obeti ase o say dey wati bi ase e dey ama me no e da wase ya me show pa we dey why ama me eja because I men pere kura wa no so pe wo esa e ka anya mo die na be hweta ni amote no a eso mo se akwa na boye nyina mo ja so ye ba akopɛ ati de kura ba ne pɛfu na be twum mo tan ne atwa abɛtene ye pɛkura wa na opɛ wo ye mo kwa aku aso hwɛ me bani ye ma me papa mesuru me pa acho this ma de ba akopɛ o mesuru o di me na dia sa unu se me o di hye mati amu krumu ya eji wudi anya be ka be sande di lodi ti kokoma to yem paso baby bia na kwaso e do ase onda e da se pa ma we di ya na ba yende mani aje aso bro no e da so ani me mo medical sorry so na ja ya ma tuna ja me peja mo kakra wai okay aso aso pa no no feels what I thought de me ni o ana pode tá
Uba kwa betumi anda. Hey, I don't know. Hey, you do you see that? I did. It's okay. And therefore, Koto saw down. You need to send another Sabbath and cram with you, none come with you. No, I did. No, you baby family. And fat. And so, Koto send another hope. When an ampa or Cassa, you now want many more. We did it on crying to me. Nanampa, Kanaka to put in sa. Nothing that would therefore the out to go. Eh? Could you really put the funny phone? I'm waiting. I'm waiting for. Just say, I was here. You going at his hour. Said he and a pass Lucy the way dear. Adding. You couldn't go in it. But I can't say me jump. So, I for no to mean Cassan and just will be woo. Me or therefore down or down, be being what them say, or therefore be woo. Said you to be an anonymous or therefore, or a samba. Why is a room? It took a who will be or Yari to see about Comoda. Just a yes, Sana, and to Bamia, who are to Bamco. But could you miss a son who's a firm call? Dear, name can ye. And yes, I already win ye. A brapa. The 2 1 I'm afraid you're there for them and number 2 1. I mean, I never maybe I'm a couple.